You and your mother for your mama Kwaba Laza Entertainment, so every year can the Radia Mojumedi so. And AYEBethel Prayer Ministries International, our Hamburg, Klein Bahnstrasse number 10. Yenya nua baby wa hanom ono so pese ye mana kwanya no timi kan de Awurade ayama no na ye nua bayi se ne munimo no anaza se ne munimo no oye MC DJ kro nya kro beye chese oye nema bebre eboa Ghana fo wo kro mu anom ni din amafo nimu no ene siges eye Mrs Charity Jefu Ajemfi ene ono wo agopama no so ene ebe mana kwanya ma na kan bibia kire Awurade no wi a ma yanyom na afi wa kya na dofo enwa ba ye mo akwaba yeah oh na introduction me na wo siri jama me amitimi Easter no unse ene Kristo abewu amaye nti no ni moja no de atoya amaye ne obi anim eye sede nko a na kan Awurade ayama ye Laza Entertainment na yaba maso ye nti no pese ye ma wakwanya na woka bibi kire Awurade na o ma ye nwum na afo chewa adofo mate na me fasa akwa we so da ya hwefo nyina so ase eja ma ahwe yen a ye ntumi ne mo nche de Awurade aye ade amaye nti yeda mu nyina mo ase Laza Entertainment me say ne Awurade ayama me kese pa esom mebo ene se wode ne doba no abewu ade ageme eno ne ade a mentumi mfa bibibia ento ho eno ne nkwa bia ode ache me a me kai na mitirimu ya me de se me bra me igbo yi nyina me bibia me ye bia da chi da nkwa ma bia no menya baby pa atna eno ne mani die mani so ade ye me de ewo me kremu enti me da nyankopon ase ewo sade no ho pa amen yo pese o kan bibi wanya kan bibi si a kire Awurade nim se Awurade nani age was nanu se nani wani aso ne waya mawo tafe ma ya nyomba komienu anase biensa bi asemba o unim to kura na matu bi abo mitwa wa fori muka hushia na merima watima sidanyo na makafo wa wate nyina Yehovah medo wofitna bia ampa Yehovah medo wofitna bia hallelujah Yehovah medo wofitna bia hallelujah amen ai anyume a enua by the my emu ehwam na ensem so da esu wom ade ayewo a waya mai de bro adwene entiase so na oda so te na heniem na odi na henie de atu ntwara da ire ba yada wase na afi yema akwanya na echia wadofo wata ne obi biara ye madam fo mechia me kunu mechia me maame mechia masori mpanyimfo na ofori1.com de sama money dia obi akra ne mbekon waho meda Hamburg chese na Hamburg mine sane nyankopon adom ye ba system ni musa o man ye yanka ye ni obia anka ye nya obia sa enti obi bro from say who are we enti me the Hamburg fo nyina ase na Denmark Sweden Europe hadia babia America obia enti me da obi bia ase ba unim ma me fasa akwanya we so na me na miku hwe me ba MCA mu no na me second born 6 months na and then me ba na 13 years I remember say my first program I make kwakoye na me ba na da me kunu nsa so sei na ohwe me na me koye program na kakra na ma ba akire ma be hwe me ba no na papa you see enye nipa nyina na enye nipa nyina na otumi push you enti bema onmonyamfo me da wase nyame hirawo nyame ma nkwatentin mu ahoden na tena se fa hwe me ni me ma na sika no so ba ma me hwe so ho na nyame nya wo kese nkopem se wo be he kese kra amen amen skade de manu bani aguru hwa ho de wo hia wo mo anya ba yeda wase nyame nhira da se Laza Entertainment nyame so nhira mo samo so mo de sa akonya we so ede nenam sane be ya obi be che de onyankopon ede aye aman nhira wo bebre me da se nyame nhira wo nyamnom nyankopon nhira so da so kan ya ho Laza Entertainment se da ne da nyina ye ne mo a ne mo ade ba kwa pese mo ya mo so mo koso na mo subscribe na mo share video yi mai na
nyankopon obeshira da so e wo Better Prayer Ministries e wo Klein Bandstrasse number 10 e wo Hamburg na ye do mo eduedua mo hwem ya se nya ye maame bi wo ha be se ono so ye ma na kwanya no ono so kan de Awurade aya ma no mama ye mo akwa aba na akoye Easter day Easter Friday ye pese ye mo akwanya na wo kan de Awurade aya ma na afo ma ye nyomba ko no che wa dofo mienu anase miensa bi de Awurade aya ma me de bibiri wa ma fe kro no nyina kwa ba betume ama na day Easter na day da sonko a ono Awurade be wuji nyina nkwa eti de nyame aya ma me de bibiri na me de Nyankopon so ase wo niema bibiri mu so mama ho de ne nkwa tentere amen ahoden ne nkwa no ene hia sese no safi ato akanyom tema yanyom ba ku bi na Osana Oreba Musiano amen Osana Oreba Musiano da ensira amen ni nyina akom ni nyina ye ebia de tuntum ye de Awurade ase ma akwanya chia wadofo mienu miense bi oh mechia enada ye da sronkoma obi a atiase ni bi a atiase mechia African for a wa kwantu mechia obi a ba bibia wo biara because nyame hira obi a amen so che ni pe o ma ye nkwatenten ahode wom amen na ntime fantena kuroduere ba bibiara o Yesu dinim adonti amen mama Nyankopon so nhira na se de wo ka no o ma ahoden ene nkwatenten na wontimi fantena ko timi nya adwuma na wontimi mfa nsomo no nyame nhira amen Last Entertainment se mo amunim it also Better Prayer Ministries here na ade ba ko epese mo ya se mo so nkoso amunhwe na mo share na mo subscribe Nyankopon nhira se mo amuni eda so wo Better Prayer Ministries wo Hamburg ha na na yesenya sister ba ko bi so ye ma na kwanya no no so aka de Awurade ayama no na fo wi a wa ma ya nyom na wa cha na dofo bi mienu ana miense bi amai enu aba ya mo akwa aba ye nua adwumadi ni din ni se de wo no ye fe no kan de Awurade ayama nti pese ye ma akwanya na kan de Awurade ayama na fo ma ya nyom ne de Awurade ase na o che wa dofo mienu miense mai me de Awurade ase e wa akwanya we odi ama me Awurade wa e bebre ama me so me ka se me ka e be broso me nka I can never count it talk less of naming them nti no ne America no me de Awurade ase empo se wa ma afi Easter me ni na di mpu me de Awurade ase bebre no wa ya ama me nti enua no mo ane na nyame ase amen nyame yo sahi amen nyina kotono meso mekotono bi mebo ni de o nyame wudi emide hallelujah mebo wudi achira amansani o nyame yo sahi amen nyina kotono meso mekotono bi mebo ni dinda. Have a good time. Bye. Baba, enye akanchia. Chia wadofo bi ma ye so wutimi chia Jesus Christ ma ye obet. Me chia Yesu. Amen. Me chia me ma me Margaret Fianco. Me chia me nuanum nyina. Me chia me ankasa ma Apostle Bonashwebo in Ghana. Bye. Bebre na Awurade ama. Enya minshira enya ba. Okay. The best say share bi. Yo. Bye. Last Entertainment se mo amonim. Dani nyina ye wondepa e de mamo. Send a DBA can subscribe and keep on sharing this video. God bless you all. That's our Better Prayer Ministries, our client Bandstrasse, Hamburg. Now I saying ya ma maybe wa hanom ono so pese man akwanya no can be chair did ya radia ya mano. Wa ma nyom wa chana dofo. Mama ya makwa ba. meje oso ewe Yesu mu Said onim no dwumadi ye fe no kan ya radia ma ye pese o can be chair radi ne Nyankopon wa ya ma wo so acha se no wia no ama enwum na fa wachia adofo bi amaye medam aseni akwanya Awurade de wa ye bebre amaye nyina na me de me che obia Awurade abɔ me ne me ma ne me nananom ho ban enhwe so pani di ma wonyame adi ma me ne mabusua mintumi nka sika de de to aka me mintumi ntobi nanso ya adom keke no de adom ye wagye yen wahwe yen so free January bepim April ya ye wo mu ya
ya na ye hu ne ayenka efise ye ni sika ye ni ahoden na so wode ne bambo ehwe ye nso da ye da na se de oye ma ye me ma bi wo London ebi wo Holland ebi wo Ghana ni nyina wo nyame ne ye nyina di ni je mi gira ho yi me hye nyame en mo nyama na se efise mfi adusie no enso bi gira ha bi ka obi nyinni me wo mane manananom me ni mabusua kwa nipa mako du nso onyame ayade kese eti be da na se I give glory to the Lord because he reigns. I give glory to the Lord. He reigns. He reigns. He reigns. He reigns. I give glory to the Lord. He reigns. Onyame ayade kese. Amen. Eti be kase onyame me da wase wode wa ye ama me ne mabusua nyina Bethel asafo onyame ne yenye di ne yie me ba asafo yi mu emfie du nsia nie onyame one ye di ne yie amen amen mama eni aho ofe o eni asafo ne dodo na so onyame wode ye kɔ no wode ya ba da o ma ye dore ye ka sa Awurade ye da wase amen me chia mabusuafo o my God na mo ma ye hwɛ me nuanom mpanyimfo ho me mba Ofa John, one member, Kachire Kosenya ako, Harriet Educhua, Mitsiamu nyina we Yesu dini. Amen. Mama, nyamishao, nyamishao. I said the money mama wakasa bebre. I number one. Wakasa bebre, send your king. Say ekoye sika dia, nka ye mo sen ye ne hwan. Ke nyobia. Dan da nyina no say dia sedema nyame. Sanso ni ye di ni ye nyame hiraw so kwaswara e kan ya yo wanwa na madof yeda so better prayer ministries hanom na ya senya enua ba ma bi ono di Hamburg ade wa wunim na tese oba ye nche ono me matu ni say the beat man because enwuma ekoso bebre Hamburg ano no na ye beat ne ma ye anyomtofo no enua ba ma ye ma akwa ba mejo so bro ye ma akwa ba dwumade ni din ne kan Awurade ya ma pese o kan bi kire Awurade so ati ase na afi wa ma enwum no ache wadofo mienu ana samiensa oh ne Awurade ayama de in fact eso pa AYEBethel ne say big so Nyankopon ye di ne ye e na beat no kan de mitimi ye bia nyame adom e no de hu mmobo afi abedu Yesu ewu amayen ode ne moja na age yen enya afi no obewu dada eti ye kase nyame waya ade se ye de so tiase ne yenum se anka yense fatai ode ye duru se Awurade de waye bebira amayen so so te wona hu ne nyame ayama wa ene wo hwe ne ye na so pe bibi dwen na ka bibi kire Nyankopon so what it ne Awurade tumi ye no o tumi adenyi na ye o tumi adenyi na ye mecho Nyankopon obosoro ni asasi o tumi adenyi na ye tina na ye bwana moteme nka no mechi adofo nyina ya bia wo bia no se wo yare o se wo nyare o so baby yo so bibia free mo ni nyina chi wo se emfa dama no wa ma afia to tie dia dama nya mi shira bra me say eboa wo akwanya wo de amaye nse de monimo no eno ano no Nyankopon bibia no ntime nye otimi bibiara empo dia eni ho no otimi mane ye de e mane wo ho enti Nyankopon enshira so kan ya ho send ye monimo no Last Entertainment mon koso na mon subscribe afi mon share na afi mon like your videos ya senya enya baby wa ye sister ya ma osan ye ma me san ye dofo ye bibia ono so ye pese ma na kwanya na oka bibi cherade na se da de monimo no wa ma ye nwom enwom de was on to but obeto na afi wa cha na dofo mienu bia na asa miensa bia ma enyo ba ye mo akwa ba yeja ewo Awurade Yesu mu amen se de wonimo no se de kan adwumadie no de din eno an say fe no kan the Awurade ayama eti kan bibi kan the Awurade ayama so ati ase na afi ma enwom de ba mes weto emi o the Awurade ayama me de doso say yetna se kra na ye kai baby ani ye fra onyame de abeduru kro yi mu a ne ye say eye enema bebre mi wa hanom
February no na minya 20 years wo jama ha Hamburg wa ko me kai no na me hwede onyame aye a na bro me so if you say ke da so wo mikro ma ebi wo ho ade a wo ye okay ba me de nka menye okay enti me hwede onyame a me da na ase bebre obo me ne me ma ho ban me ni mikro me ni mabusua bebre mpo ye wo kro ma wo nyame ahwe nso mpo abusu e wa Africa obo wo mu nyina ho ban mabone bi ankan ne a na asida ne de ma no mpo ye hwe moja edi mayen mpo enefia da me se ye wo mfia da enti me de efia da do na mani age enti eya asida bebre na me de ma no mani age abro so ene so be say o ye me de me susum ye Friday born enti eja kofi ne afia ai na cameraman no so di eno so ye Friday no so di kofi ai enti say no sister fia bra kofi ene ye gina wanem ye pese o ma ye nwom Emiu nano ye ba maku nyame bronya Easter nyoma meto ye a eka obi akoma eno na mepese meto anko ya mopache momfa ne sa Yesu ni moja no ama ye nyankwa ne pire kroni muna ye nya ya yarisa ni moja ni muna Awurye mboni Yesu wi maye nyankwa enti ye manamo Yesu mo Yesu mo Hallelujah Yesu Kristo mo Medi me manamo. Amen. Jesus Christ, we love you. Thank you. I am Mama. Chia wadofo maye. Ene me chia madofo bebre. Madofo wo jama hanom Hamburg. Madofo wo Britain. Madofo wo Hamburg so bia na obi ahumi a. Madofo wo Ghana breman. Me chia obi bia mpo mi students. Me chia obi bia, me chia me mama, me chia papa. Nyame nhire obi bia me chia me kura abusuafo. Onyame enka ye ho ma afesese. Yense hu ye hu sesi yaka. De nyame aya ma odwumadie so. Wo be hu ye nse ya. Ewe Yesu dim. Amen. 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 Nyaba nyame nhira ya da wase. Say the monim no, nwumo de ma so no, enye easy, emusu ehwam. That day nyina aseda. And they said the mirror because near wire maya no a pro agent ase so. Odofo de bia masme am bi say e die na wire mirror de na say die na waka kire rade. Enua emfa nyankopon na say rade ase den de wate. Can be kire rade near wire maw. Says an oni edi bebre. Oni ye ne di ni bebre. Bebre na wire mayen. Ye ka se adwen ho a. It's unthinkable. Tinyame nhira so da so kan ya. Last entertainment. Munkoso na mun share video na mun share na fe mun like na fe de hia e pa answer mun subscribe on YouTube channel. Last entertainment nyankopon nhira. On kan ho da. Amen.